We don't want alawa, we want jobs. We don't want alawa, we want job. We don't want alawa, we want job. Angry man can do anything to a patient. So please, we are going through a lot. We have been borrowing, sports betting. Welcome to the Political Rant with me, the voice, right here on Ghana 7 TV GH. Please like, comment, subscribe, share, turn on the notification so that anytime videos of this nature are uploaded, you'll be notified. Rotation is a music. Rotation is a music common. Muya Juma Yantiamuka. Eti den, Tia Muden. Among other things, about 2 years ago, a colleague rotation nurse had to hang himself, may his soul rest in peace, because he was owing a lot of people and he had no means to pay them. So please, life has been very unbearable. Now, some of us, when we see our landlords and landladies, we have to hide because they are on us for their utility bills. We have friends we borrowed from. We have to keep lying to them, and it is spoiling our integrity. So please, we are telling Guineans, come in, advocate for us. Put yourself in our shoes, working for even 2 months without an allowance, without your salary. How will you survive? And we go through this for a whole year. This is uncalled for. Me demo a musse mi kokra me dem fa me hu. Demo a musse mi kono. En fa me because me nse nkosi aga. Na nyami netu amuka. Nyami on pe boni. Onu netu amuka. Ye na yeti ha. Ena John Mahama wickedly, His Excellency, remove allowances for nursing trainees. Mwa kaka osonte. Say debida. We do your worst. Akufo-Addo baye. Restore the allowance. Was paying the allowances to you. Even anytime government even owed allowances, a child 3 months, they pay back. When there came the time to show your appreciation, to show your gratitude to the MPP by voting for MPP's candidate, which is Dr. Mahamudu Bawumia, Muyi MPP Maya. You turned against the New Patriotic Party. You started singing silly songs. Mpalawa. Mpejuma. After here, you have not even started working here to with your rotation. Rotation muji saying 800 cities. 800 cities. And yet 800 cities omuntiamu. You think these people are going to employ you later and to be paying you 2,000, 2,500 when they can't afford 800 cities? Mubwa nkasa na kom sube dimu ache. Mubwa. We cry the omuntiamu cry and be a miracle. These people sat down. Teachers work for 3 years. They get them 3 months. And you people know all these things. You knew it. Because in the heat of the campaign, MPP was reminding you constantly of your past, of where you are coming from, of what you've been through. Because we all learn from what we've been through, our past experiences. That is what we learn from. That is how come we become better. But it's like every 4 years, nurses are used. Yes, that is how it appears. The only time nurses get value for money or value
for their input into an election campaign is when MPP is in power. And they are no matter what you say, Akufo-Addo will always be remembered for diligently paying your allowances. Akufo-Addo will always be remembered for diligently employing even batches that were in the house before he came. What did you do? I feel that people say you are stealing patients' medications to resell to them. Shame unto you. That's what people are saying now. Yɛnto akasɛbɔ no ɛso ɛma na yɛnkɔ nsɛm foforɔ emuen. Na ekwu asɛm a ataboaben ɛka ho asɛm yi ɛne ɔkɔ wɔn ɔhwɛ na pomuden mu nsɛm nso a ɛna ɔmo so okuo baako from Rotational Nurses and Midwives Association of Ghana. Na ɛnɛ yi ɛna ɔmo nso ɛtentɛs kɔkɔɔ paa ɛde akyerɛ asoɛ ɔmo ɛna hwɛ apomuden nsɛm ɛso ɛna afei asoɛ ɔmo ɛna hwɛ Ghana yɛn sikasɛm soɔ. Na ɛnɛ yi nsɛmtwerɛfoɔ nhyiamu a ɛne Rotational Nurses and Midwives Association of Ghana ɛne nsɛmtwerɛfoɔ yɛyɛ nyinaa no ɛkyerɛ sɛ efiri n'ano ma ebosome ɛwɔ afe mpimienu ɛne aduonu nan mu ebesi na yɛ kasa yi allowances ahodoɔ ntiwu sika ahodoɔ a ɛwɔ sɛ mpanimfoɔ hwɛ na ɔde ma ɛyɛ Rotational Nurses and Midwives foɔ yi ɛne yɛ kasa yi ɛnya adeɛ sika no aba na President Emma Ekwe ɛyɛ Ebenezer Boate ɛkasa na wɔkyerɛ sɛ hwɛ so ɔka so ɔka nsɛm ni na adeɛ bɛkye ɛsan sɛ ɔhwɛ ɛkɔm a ɛku sɛbe aboa kɔtɔto asase pɛsɛ soɔ no ɛne saa ɛkɔm no bi ɛna ɛde saa nɛɛsefoɔ ne adɔktafoɔ yi ɛsan sɛ woyɛ adwuma mpo a kɛtua ɛkyɛ mpo ɛna ɛkɔ ne sɛn na woyɛ adwuma a yɛntua kɛfiri ma ebosome wɔ afe mpimienu ɛne aduonu nan na ɛsɛ afe mu a ɛnie ɔkyerɛ sɛ nnipa bebree no a ɛna ɛnam ɛkɔm ɛne awerɛhoɔ soɔ atɔ nanom ɛwɔ nseɛ do bebree no a nso na ɛsɛ ahokyerɛ ne nti ɛna yadeɛ bo wɔn asɛbio sika mpɔm no bɛkɔ ayaresabea mpo no na ho akɔakɔyɛ de akɔakɔyɛ boakye bidin ɛntue no wɔde saa na wato nanom ɛwɔ nseɛ do na wɔse deɛ etwa na wɔn mu koraa yɛ nanse a afi etwa mu ɔmo nipa ahodoɔ bɛ enum ebim yɛ midwivefoɔ ɛne anɛɛsefoɔ ewu yayaa na ɔdwene ho a wɔnte aseɛ ne nyinaa yɛ ahokyerɛ ne kɔm ne nkwaakɔm yaa na adeɛ baako a esi ekura deɛ na maburu nsa de ɔmo asɛm ɛne sɛ deɛ ɔmo kɔ fi kɛseɛ nkotwa bɛɛtere enti nurse ni midwife ni ɛkyɛ yɛasabea sɛ bi ɔhwɛ sɛ yalefoɔ bɛba no ahwɛ no yadeɛ anaasɛ wagye awoɔ no na wɔtwa bɛt ɛsiane sɛ yɛntua ne ka enti wɔpɛ sika ɛde atɔ adwane adi na ɛno ɔkyerɛ sɛ hwɛ dɔkta ni yɛtua ne ka koraa na ɔyɛ adwuma no sɛn na ɛne yɛ a ɔyɛ ntua ne ka mpanimfoɔ nso aka sɛ yɛmfa yɛ afurupan ɛnhyɛ abɛn enti ɛnɛ yi ɔmo sra aban paa ɛma aban na wɔtwe ɛno ɛyɛ na baako bɛ edu na yɛm de yɛ adwuma de kan sɛ 40 working days sɛ aban yɛ ntua ɔmo so frɛ na wɔahwɛ ntuatua ɔmo kapa deɛ a ɛna nyɛ obi na ekum ntua obi osi akɔna de ne ti ɛkɔkɔ gye akyerɛ mɔ bɛkyerɛ aban sɛ sɛbi ntɛsikɔkɔ wɔ obi anum na ɛso egyan na yate fitaa ɛnɛ yi ayade owura Ebenezer Boate edi ne dɔm anim ɛkyerɛkyerɛ nsɛm sei ɛde kyerɛ nsɛmtwerɛfoɔ. Angry man can do anything to a patient, so please. We are going through a lot. We have been borrowing, sports betting, among other things. About 2 years ago, a colleague rotation nurse had to hang himself, may his soul rest in peace, because he was owing a lot of people and he had no means to pay them. So please, life has been very unbearable. Now, some of us, when we see our landlords and landladies, we have to hide, because they are on us for their utility bills. We have friends we borrowed from. We have to keep lying to them, and it is spoiling our integrity. So please, we are telling Guineans, come in, advocate for us. Any awuti President Emma Rotational Nurses and Midwives Association of Ghana, Owura Ebenezer Boate Nurse and Trofo Nshemo ye. No mdo makosa mare ho sem no manibere sem to Ghana for Emma aban na watch baako sa aban ahwe no musika aka kam a omotwa de se hwene mu win omatwa Emma na aban fa amom de a no betin tesko kopa e de akyira aban ma aban hu se
wotɔ dɔkono a yɛgye maku